Deɛ Awurade daa no adi kyerɛɛ me ni, Judge a wote agua mu, woyɛ ɔbaa. Mehuu sɛ wote agua mu hyɛ judge ataade na wobɔ duku tuntum wɔ court room. Na mebisa Awurade daeɛ no ase kyerɛ. Ɔkyerɛ m'ase. Meyɛ sure sɛ wowɔ spiritual fathers or mothers. Ka daeɛ no kyerɛ wɔn. Wɔbɛkyerɛ wo daeɛ no ase. Agyapadeɛ biara a wo ne wo kunu din wɔ so no, saa berɛ ɛwɔ sɛ wɔde wo nsa to so. Ɛyɛ tiawa, sɛ ɔne ne wo du, sɛ ɔne ne wo hundred, ɛwɔ sɛ saa berɛ yi woka ɔne ne mma no gu abɔnten. Sɛ me biribi paa ne wo a, ah Awurade, nka ɛnyɛ ne sɛ ababaawa no anya ntaban retuo no, nka saa berɛ yi ɔne ne mma wɔbɛwe aboɔ so kɔsi sɛ mɛsie me kunu awie. Asafo na ɛbɛma Mpratwefoɔ no abɛdi dɛ. Ɛno nso yɛnyɛ no saa na awareɛ awale mfasoɔ bɛ na wɔ so nti ɛsɛ wɔ sɛ yɛgya awareɛ ne obiara twe mpena. Mepɛ sɛ mbusa judge no a ɔtena asɛm no so a ɔde saa ruling no baeɛ no sɛ, enti judge no ɔne hwan a wɔse wɔnye Germanfoɔ marriage certificate ntom? Mese asɛm wei yɛde bɛkɔ appeal. Nti abusua seesei no obiara bɔ n'awareɛ ho ban. Mese ɔbaa kunu ho atwe sekan. Etuo koro atwe abaa fa bɔ ne tirim ku no. Abusua, nkra a yɛn nsa aka wɔ mframa mu na ɛnenam mframa mu a saa bere deɛ Ghanafoɔ yam ahye wɔn paa ɛrekyerɛ sɛ judge a wɔtenaa yɛ maame Akosua Serwaa ne Wɔdɔ Broni case no so n'ano fiada na wɔde judgement no baa abɔnten na wɔbuaa sɛ mmaa no mmienu nyinaa no Obia nkɔnkɔyɛ kuna no bi no saa bere baabi a wɔda nyɛ koraa yɛ a wɔsɛ sɛ wɔnim spiritual men bi wɔnim asɔfoɔ bi wɔnim sunsum mu nnipa bi ɛneɛ wɔn nka mpaebɔ gu mu ɛnyɛ saa deɛ a neɛ ɛbɛte no abusua ɛnkɔ nkɔyɛ asɛm papa koraa na ɛnyɛ ɛno nko a mmaa bi nso a wɔn ɛne judge no ɛnyɛ adwene ɛwɔ judgement a ɛbaeɛ no abusua wɔn nso akasa na yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔtie ɛmu nsɛm ɛyɛ too much GH ɛna w'ani gu so a wohwɛ mɛsrɛ Sɛ wobɛmia subscribe button no sɛ yɛ a fa bell no ka ho saa no upload no to mpɛ wo ne first person yɛ a wo nsa ɛbɛdi kan aka no abusua nkɔmhyɛ yi ɛfiri yɛ maame Maa Abena hɔ na wɔno na ɛrekyerɛ sɛ judgement a judge no de ba abɔnten de fa maame Akosua Serwaa ɛne Wɔdɔ Broni na wɔbuu atɛnkyea de maa Wɔdɔ Broni no according to maame no wɔrekyerɛ sɛ ɛnam saa nneyɔɛ no a wɔyɛeɛ no nso nti no ne nkwa da nsɛnniɛ mu paa ɛnyɛ asɛm ketewa abusua ma yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ nkɔmhyɛ no yɛba yɛba a yɛabɛdi akyire nkɔmmɔ. Nkratoɔ yi nkɔma judge no a ɔte agua mu redi Maame Akosua Serwaa asɛm ne Prince Lam. Deɛ Awurade daa no adi kyerɛɛ me ni, Judge a wote agua mu, woyɛ ɔbaa. Mehuu sɛ wote agua mu hyɛ judge ataade na wobɔ duku tuntum wɔ court room. Na mebisa Awurade daeɛ no ase kyerɛ. Ɔkyerɛ m'ase. Meyɛ sure sɛ wowɔ spiritual fathers or mothers Ka daeɛ no kyerɛ wɔn, wɔbɛkyerɛ wo daeɛ no ase. Afei nso Maame Akosua sɛ waa, yie ɛyɛ a na ɔma nsuo, ɛyɛ me ya sɛ menyɛ wo busuani. Na nka m'abusua no, me nua baa bi no, me maame bi no, me aunty bi ne wo a, nka ɔdɔ broni, efie no a ɔte mu no nka ɔnte mu. Maame Akosua sɛ wa, agyapadeɛ biara a wo ne wo kunu din wɔ so no, saa berɛ ɛwɔ sɛ ɔde wo nsa to so. Ɛyɛ tiawa, sɛ ɔne ne wo du, sɛ ɔne ne wo hundred, ɛwɔ sɛ saa berɛ yi woka ɔne ne mma no gu abɔnten kɔsi sɛ yɛbɛdi nsɛm nyinaa awie asie Lumba. Because nhwɛ hann ne din yɛ no, Maame Akosua sɛ waa, me se meda a menna. Sɛ me biribi paa ne wo a, ah Awurade, nka ɛnyɛ ne sɛ ababaawa no anya ntaban retuo no, nka saa bere ɔne ne mma wɔbɛwe aboɔ so kɔsi sɛ mɛsie me kunu awie. Ma w'ani nya din. Kɔ fie hɔ, maame. Enti abusua saa nkɔmhyɛ wei na aba de afa judge a ɔtenaa yɛ maame Akosua Serwaa ne nsɛm no so na ɛnyɛ wɔn nko abusua after sɛ judgement no baeɛ no mmaa bi yɛ a wɔn ne judge no nso nyɛ adwene no wɔn akyerɛ wɔn haw wɔn aka wɔn adwene yie paa de akyerɛ judge no a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛne kwan sɛ sɛ obi kura kura brɛ sɛ ɔbɛware biom because woware sɛ ekim na okunu kɔware ɛkɔfa mpena ɛbɛdi w'akyi na okunu ne mpena no ho mmienu ne mmiɛnsa a Ekuro no wɔ tumi. Mpra no anya tumi. Ɛyɛ nyɛ ne saa nso because ɛsafo na ɛbɛma mpra twefo no abɛdi dɛ. Ɛno nso ɛnyɛ ne saa na aware awale mfasoɔ bɛ na wɔ so nti sɛ wɔsi agya awareɛ ne obi atwe mpena because sɛ obi ka sɛ ɔbɛware na obi ne ne kɔ aware bɛyɛ 40 years na obi bɛ ɔne kuro kɔtwe mpena 5 years a 5 years a. ne kunu wu a, ɛsɛ agyapadeɛ no nyinaa no, monkɔyɛ mmom, monkɔyɛ mmom ansa mbɛkyɛ biribi abom. Woso ne kunu, wo ne kunu nyinaa na ɛyɛ biribi abom. Dabi, na sɛdeɛ ɛkwan na yɛyɛ no, ɔyɛ yɛ yɛpere so ma no yɛ kunu a, ɛkyerɛ sɛ biribiara ɔka ho. Ɛkyerɛ sɛ biribiara ɔka ho. Ɛne kwan so ɔka because me ne me kunu na ɛbrɛeɛ ɛne ɛsii fie. Enti ɔne tumi wɔ so. Me ne me kunu na ɛbrɛeɛ ɛne na mpena tama me si da na me kunu no ne ne mpena no ɔwɔ he. Ɔne ɔne tumi wɔ so. Enti ɛmaa a maware yɛsrɛ mo yɛ deɛ ɛko ma mo. Enti mo nsɔre na deɛ asi deɛ bɛma aware ayɛ ya. Ɛsɛ bɛma mɛma bɛfa mo anefo. But mo ahwɛ yɛn nso so ɛmaa a maware no nso so no ɛmɛɛmɛ yi yɛbɛdi mo yere mo. Asɛm a ɔwɔ ne sɛ mo yere mo yɛ bɛstate adi wɔn mu because ɔbaa no ahu sɛ na wareɛ no a waware no ɛnkɔsi hwee. Ɛmpɛ wɔ tumi sen a ɛne na kyɛ sɛ ɔsɛ ɔbrɛ sɛ kyinkyin a ɔdi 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 yere akyi daabi ɔdi yere akyi ɛnyɛ yie. Eti sɛ sɛ ɛmaa no ma ware no sɛdeɛ mmarima no wɔn hyɛ ring kora mmarima no so wɔn pɛ no afei na ɛbɛyɛ adwuma mɔ. Sɛ sɛ yɛ adwuma ade bɛkɔ tɔ ɛnyɛ hwee yɛnkyew wo kunu ka sɛ ɔyɛ ɔne yere akɔdi ne ho a yɛnyɛ ne hwee because ɛbaa yɛ yi yɛka yɛ se mpena wɔ tumi ɛyere nso wɔ tumi eti ɛde tumi na mmɔmu mmienu nyinaa deɛ na ɛyɛ sɛ ɛsɛ ɔsɛ ɔbaa biara ɔwɔ ibɛ wate aseɛ wate aseɛ eti yɛ pankyɛ ɛkyɛ sɛ asɛm abɛyi deɛ asɛm abɛyi deɛ anyɛ dɛ. Anyɛ dɛ ɛyi yɛ abɛ judgement yɛ abɛ yi anyɛ dɛ ama awarefoɔ ɛbɛsu obi a wa. Mepɛ sɛ mbusa judge no a ɔtena asɛm no so a ɔde saa ruling no baeɛ no sɛ, enti judge no ɔne hwan a wɔse wɔnye Germanfoɔ marriage certificate ntom? Wɔne hwan a ɔnye Germanfoɔ marriage certificate ntom? Mepɛ sɛ mebusa no. UK ha, yɛn kurom mfa yɛaba no, yɛwaree Ghana no, saa certificate no ɛna yɛfale yɛ wɔn gye tom wɔ kurom ha. Ɛna wɔn gye tom wɔ kurom ha. Enti bisa sɛ ɔne hwan? Judge no ɔne hwan a wɔka sɛ Germanfoɔ certificate ɔnye ntom? Na ka wopɛ sɛ pɛpɛpɛyɛ ɛnyɛ adwuma a, adɛn nti na wonkɔ German embassy ɛwɔ Ghana? Na momfa certificate no nkɔ na wɔn ɛmfa wɔn nkɔ Germany na wɔn nkɔ check nhwɛ sɛ saa certificate no ɛyɛ original na ɛnyɛ original. Me certificate na ɛwɔ ha yi fa camera no to so ɛde addrɛ na egu hɔ no Winneba ɛna egu hɔ a mebaa kurom ha no meyɛ early childhood wɔ Winneba mewie training college 1988 mebaa yɛ mede me certificate nyinaa kɔ yɛwɔ baabi board bi a yɛde wo ba a wode wo cert kɔ hɔ Wopɛ sɛ ɔde wo certificate yɛ adwuma nko adeɛ a, yɛde kɔɔ hɔ no, ɛna ɔmo nso forward kɔɔ Ghana, baabi a mewie training college, ɛne Winneba. Ɛkyɛke hwɛ yɛ sɛ certificate a me mede aba kurom ha no, ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔmo kyɛke ɔmo sɛ ɛyɛ nokorɛ no, ɛna ɔmo maa me equivalent to ha deɛ. Yɛmaa me equivalent to UK ha deɛ. Wopɛ nokorɛ ho adeɛ yɛ wo deɛ sɛ ɛne nti na wokɔ German embassy Na mo nkɔ kyɛke saa certificate no sɛ yampa sɛ maame no wale ya date wɔ so wo nkɔ nfɛɛ me wo nkɔ nfɛɛ me hu sɛ asɛm wɔ yɛ nokorɛ anasɛ nyɛ nokorɛ na waa wo sɛ gyina hɔ aka sɛ ɔmo nyinaa ni kura na nipa no so wonye wonye maame akɔso asawa certificate ntu no ɔwɔ sɛ ɔnyɛ yere wo so wonye ntu ɛdeɛ bɛ nti na wo sɛ atwa ho aka sɛ ɔmo nyinaa ni kura ɔdɔ bɔ no wɔtumi provide the certificate abusua obiafoɔ de wuri ne nyinaa bi abrɛ me Maame no nso so, ɔno tumi kaa sɛ adansefoɔ no nyinaa ɔdɔ buroni adanseni na ɛyɛ adeɛ a sɛ ɔgye ɔdɔ buroni adanseni tom. Abere a ɔdɔ buroni antumi amprovide any concrete evidence ɛwɔ court. Ɔtumi provide concrete evidence. Wɔnyɛ bi ankɔ no marriage certificate. Na hwan na me yɛbɛwale me no na me nua mmarima mo susua ɛnso so ɔmo gye akontagye sekan. Enti hwan na ɛbɛware ne fie a wɔnyɛ busuani baako koraa nkɔgyina court kyerɛ sɛ onua kunu na ɛkɔgyina court di adanse? Asɛm wei mebusa me ne mo mmienu, asɛm wei yɛ papa? Sɛ me yaba abɛware me, manya busuani bi ankɔgyina court sɛ me me sister kunu ɛna ɛkɔdi adanse wɔ court. Wote bi wɔ hefa? Nokorɛ asa oo nokorɛ asa Ghana mese nokorɛ asa nokorɛ asa mese asɛm wei yɛde bɛkɔ appeal mese asɛm wei sɛ yɛbɛkɔ appeal nti seesei no judge no ɔdi asɛm ama yɛhu ama seesei yi UK ne Germany Canada baabi foɔ US wɔn a wɔn nso wɔn yɛ nkwaseafoɔ wɔn yɛ mmoa wɔn nim nyansa because wɔn nim nyansa nko wɔn nye Ghana marriage certificate ntum. Ɛma yɛ kurom tumi fa mfale ma yɛn. Saa pɛpɛpɛ na ɛkyerɛ. Saa na ɛkyerɛ. Because wonyi obi kuro deɛ ntom deɛ, ɛna wɔn de wɔn gye kuro foforɔ so deɛ tom wɔ ha. Adɛn na wɔn de wɔn gye kuro foforɔ deɛ tom wɔ ha? Na yɛsɛ wowe foɔ nsa na wɔhwɛ wo nsa o. Ɛfoɔ nsa ɛte sɛ nipa nsa. Nti sɛ wowe foɔ nsa a, hwɛ wo nsa. Na wotene wo nsa baako wɔ ɛhwɛ obi so a, ɛnan no aka ne nyinaa hwɛ wo so. Me de deɛ meka no no. Enti sesei paa no, wogyina hɔ sɛ wonnye ntom. Na wonnye ntom no, sesei deɛ ka kyerɛ sɛ maame no nyɛ yere, ɔdɔ buroni nko ara na ɛyɛ yere. Wokaa saa koraa ka yɛbom ka yɛn akoma bɛtɔ yɛn yam. Wo sɛ certificate wonhu no yie, asɛ adɛn na wonhu no yie, wonhu no yie no ɛdeɛ effort na wo make yɛ about the marriage certificate, mebusa saa gyɛgye no. Wopɛ sɛ adeɛ yɛ fake a, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Nyɛ nhwehwɛmu na ɛwɔ sɛ woyɛ. Hu sɛ adeɛ no ɛyɛ papa anaa ɛnyɛ papa. Wo a woanyɛ nhwehwɛmu, wotumi de wo pɛ tra woka sɛ wonyi ntom just like that. Wonyi ntom abusua, nyansani na mene kasa, wode asɛm a meka yi dwene ho hwɛhwɛ. Wose obi adeɛ nyɛ papa a, ɛdeɛn na ɔde gyina so ahu sɛ ɛnyɛ papa? Ɛdeɛn ɛ ɛyi investigation a woyɛɛyɛ aba saa adeɛ no nti a wogyina so a wose ɛnyɛ papa no? Na Ghana wahu sɛ nokorɛ da hɔ paa a yɛbutu nokorɛ. Ebitumi fa back door yɛ nneɛma bi a wɔn pɛ no Ghana deɛ nkɔ so da o. Yɛ kuro wei sɛ ɛbɛsensɛn hɔ ara no. Sɛdeɛ Ghana aban wo deɛ ɔso ba yɛ deɛ yi sɛdeɛ Ghana bɛyɛ a na ɛbɛyɛ no. Ti abusua sɛsɛ no obi a mo na wadeɛ ho ban. Nso ɔba okunu ho atwe sekan. Etuo koro atwe abaa fa bɔ ne tiri mu ku no. Fa bɔ ne tirim ku no because ɔne wo kunu bɛhyɛ abrabɔ ase lumba first song no ɛnyɛ ne yere anka kama kawa kawanyɛ lumba nyɛ maame akɔso asɛwa a ka lumba anyɛ lumba o mese nyɛ maame na ka ne first song kɛka dɛm wo Frida wo hwene sɛ bɛrima deɛ ohwene sɛ ayi yɛka ne sɛ gala bukyia Wotɔ bɛka nkwaseasɛm akyerɛ me sɛ yɛte aburokyɛ yɛyɛ ho fi abaa na ɛhwɛ yɛn a ɔdɔ buroni te Israel go fie mu ɔdɔ buroni mepɛ sɛ busa sɛ foundation wɔde wutu wɔto bi da wɔtwa abura so da obi wo ne obi keka wahu na maame ne tiri yɛ mese maame no papa wɔ ne tirim wɔde afa ma adwaayɛ mese sɛ obi bɛ wo kuru ho a bikɔ nipa obi a bɛkɔ obi kuru ho ɛsɛ sɛ ɔnsuro nyame sɛ wakɔ wo kuru ho a mese fa ntoa gye no asɛm a mekesa mesɔfo Ti na ɔka sɛ ɔte masa kɔ ntumi nsɛe. Yɛamma ntoa no sɛ yɛnom o, antoa no yɛanka sɛ yɛmfa nnware. Anaasɛ yɛmfa gu bɛntoɔ mu mfa nhyɛ yɛn tunu mu nsa. Fa gye nipa korɔ na ne ne mma no a wɔwɔ mu nyinaa da ase. Because wo, wa, wagye fie hɔ abɔ so. Wabɛtena fie ɔne wɔ kura si. Obi mfimfiri a wa, wasam ne mfimfini. Wo na wo, wo, wo ba bɛdi so mfasoɔ ho. Kyɛ sɛ maame no ne fruit of labour deɛ wa enjoy o. Odo gbani na ɛbɛ enjoy. Na wo firi asosɔ nkwasi asɛm wɔ so fra wo sɛ evangelist aboa Frida. Na wo so Frida deɛ me se wo me ne wo nwie na nwie kyina aboa wayɛ sɛ akata wo ho fi wate wo ho basa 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 basa. Monkɔ Frida page na monkɔ me page na monkɔ hwɛ Frida na ɔka kyerɛ me sɛ me me ho fi. Me se monkɔ Frida page sɛ ne page fo koraa akɔdɔ a Monkɔ ne page na monkɔhwɛ adeɛ. Aboa bi te sɛ wo. Kwasiabaa. Enti mesi abusuasɛm no yɛkɔ apii. Enti tim maame akɔso asɛwa. Mesi abusuafoɔ momma yɛmfa mpaebɔ ntaa maame no akyi. Mesi yɛn mo sika bi a ɛbɛtua de asɛm bɛkɔ apii bi a yɛde asɛm no bɛkɔ apii. Enti abusua after sɛ judgement no ɛba abɔnten na ano fiada no deɛ ɛneɛ nkɔmɔ akɔ so wɔ media no so paa bi ɛna yɛde aba abɛsom mo no nti mɛsrɛ sɛ wo nso Sɛdeɛ nsɛm yi, wose ɛgyee ne fa, wo ne mmaa yi a ɛkyerɛ wɔn adwene yi yɛ adwene, anaa nso sɛ baabi a judgement no de kɔeɛ no, mmara kwan so pɛpɛɛpɛ na judge no de faeɛ no, mɛsrɛ sɛ wobɛma yɛahu ne nyinaa wɔ comment section hɔ. All the social media handles no nso ɛyɛ too much GH. Wo subscribe a like na wa share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Me din de Dark Gold Mackerel.